emunu ankasa kodi eba ho what you say emunu ekodi eba ho amamre bia ni ho e kire se eba na se odi amu ye den esi ono opa che se papa ni wuto ne na so papa ni ya no na ekoba so what you say otikam na obi sika firi beto na so awode ya there be Chia wona memo akwaba emfambre nyansapo dwumadie eso yakase nyansapo ayese yesane no badwemba kwan so ene so yedi nhyiemu a na nsem bi edikan editie air trend e wo social media ne so anadwoa mabone bedem de babeso mo e wa fidikesie so yewra eka asem bi wo bra na Supreme Court edi omo 150 years anniversary e wo eye menhia na ansema wo kaaye no abusua mibusa se eno na enei no ye hu ana yewra ka se nananom ni ho a eye court amamra eni ho sanso na court amamra eni ho a nananom eni ho nanso ene die na ye hu ewo oman Ghana ye wo mu yi ni titiro ni wona wa fatu om ho so so mbebo ya Asante amamra ne namane ho ban abusua ensem bi ha na ensem bi di kan ensem bi di tie ye na ye nim court injunction na no eye wukuada ye de to eye apostle Joseph Kantanka na yi yo so nanso enoda ene ne ya make sei eye chinchirenche ekoso ayede maye papa apostle Joseph Kantanka wonya ni baby eko akwa ya rahusem ye pa abusua enyan asem ketwa insem we bi eba eni kwansa adwame kwa metena se na meka die minim anase die minim ese ye penim defo wona wonim de ewo eye ya Asante amamene na manie mu wona wakabie wo mu wona wakasa ekwa akire ye ne omu esinkonya edoso nsem no ehu nsem no se ne sifa ko senti a eba asa na mo ebetime tu a ye betimi abresa ade no as kame hoen ye mana na Angr akwaba sronko na Angr memo akwaba oba pa mejoso na ho ye de na me adom me ho ye yeda nananom ase enu adakra minyam bedru hakwa na ye diki atwetwe nkoma ye ina ase ye raho sene ye chia akana mamre na mane ye chia ya Asante sem Ghana mamra no kra no ye tutu na se ene me teke ma meba obisi asem no ye hu me kan ye enu na eda hoi ebo ba ye kan ye se ne nkrofo bi ahya ase ye no ya hwe ya ebeto ato aso na Angr enu ne eni ehu ana me ne omonya adwene se ye hu kan ye ka onanom do mo na nsi fom Ghana mamra so jejire ye tawe ewo ne mani bi hu a nke ne ye hu de ye hu oje ne sen de ekoso no me yura ho ankasa adenti na ma me kasa me yura ho ya kamfo ya Asante fo so ye wo ya mamra what you say ene ye wo oman ne mra ye ka emra ewo ma hodo mienu ye wo emra eye ekuro ebidie a nanane mpanimfo wo ho ene hyehye ti se ebia bibi nti na nsuo bi ye mpese nsuo no ebawi nti na nananom so nsuo we ye no ho obi se me de me ye Kristo ne menti ase na wakwa akodo ho adenti ena ese nananom se masa nsuo ne ye no ho se de be ya nsuo no enwe na ahokire bakuromo ebia ya to pipe ana bibisa obenya nsuo bi foforo edi omudwuma etu nya kodo nsuo no ho pa obubu nu a wo nsuo no ho nyina pa ese se awia to nsuo no so na nsuo no awie enti sasem we untimi nkogina baabi nkoka se bi eya abosonsem enti nananom nya ye bibia akwa enti se nsuo na eda ho no ye ma obi kwan ema nitimi kodo ho na se ya anya ne hwede a na chese ekuro ne mra no etu agunko so obi abetimi akodo nsuo ho bia nsuo bi opa bia ho aye de ope na de okodo nsuo ho no emra bia no yetimi didi no eti se mra foforo bia ya hye wokrom ho na se ono so kobusu a ede emra na yedi bedi no what you say enti ya mamre no ebo ye nkwa ye kra ne nipadua ho ya setena ne ye bibia mu what you say enye ahensem nko a na mamre no yede ye na sesei se wohwe eniema ekoso sesei a sesei na akoye se
baabi a ekeka kɔ no anu aye dinyo nana abusua ho emehia bio David se ye hu abusua ho hia sese de ekeka kɔ no ye hu abusua ho hia abusua ho mehia bio nanso sebe woda abusuam ansa na wabedi hene woda abusuam ansa na wabɛyɛ mampani woda abusuam ansa na wabɛyɛ court pani woda abusuam ansa na wabɛyɛ sojani woda abusuam ansa na wabɛyɛ prosini ansa ko na Ghana fo be hu wo woda abusuam ansa na wobɛyɛ lawyer ni na afɛ die ne yehu dɛ na ekoi enti amamre no a sese yɛsɛ no ɛde haw kɛse pa ɛba a media mehu ni sɛ ebeduru baabi no enchirima eba no omuni daachi nenye na meka se no ekame kwa se me mefa to mu se no mmra no ewo nkrofo bi e favor wo mu ene obi mboni ame de 2 minutes be se me behwe npa no so ka moa yen ebise sese amamre mu no emanya yi ne se yetimi tena ho emma timi be ya yi dia eba no nso so no omo papa abusua wo sebe ye wo mo bo papa abusua mo kura no omo ntimi mfiri wo mo pem nka se ye bua papa abusua nti chinchina a ye ne aye se wa bra mpanimfo a wo fie ho ana abusua no mu nya dai anyi ntuma ana se omo nta wo mo achi so na ye akanfo a ye kam se na dia ekọ no ana odin eti ade bia no ye bejai ama emma ayemu fa kese no na ese asante amamre nti emma nya yi nti se emma kwan emma ebenya tumi esere abusua de a na abusua so mfa so pa enesei nje kire ye tuma wona na wana kire ye homa ye hu abusua eti na chese abusua no mfa so obi anya de eni su bi o se ka se mebo abusua se ana abusua so untimi ngunu untimi nse no eti niema ewo mu no ena o se ehwe ne ye ne ye mpanifo de na asifom eti so obi tum bi a efa sa amra no ho a ese ye frɛ no na ye twi nanim ye kasa kire ne se ye bonika amamre bi o bi ye ma ne ye ebi se enam se bone ho asotwe ni ho nti no ena ama bone aye nipa bebre de nti ama me kase bone asotwe ni onye se asotwe ni o nyame de o ne bra o de betwe na so so ati ase nanso ye na ati asefo yi o se ye na ye hunu esiesie niema no ansana enioma aginsemo nanso ne ase obi aye nhwe ha ayura hosema etoso kura meka ha me kura kase ni se ohwe na apostle Sarfo ne yiye ya omso omo yiye ya emunu ankasa kodi eba ho wati asi emunu ekodi eba ho mamre bia ni ho e kire se eba na ese odi amu ye den esi ono opa che se papa ni wuto ne na so papa ni ya no na ekoba so wati asi otikam na obi sika firi beto na so awode ya debi se ye nyina ya tikam ye ekoba bia ye eko ena obi sika kura no wanhwe ebi kura no oda otonko na afira beto na aso odia ofa no hu a wo ye kromfo yetimi pa wo kromfo wati ase eti niema bi wa yemfa niema bi nye de enyi ye ho ano o papa wu to wo so se enye sa abre no nya na wo ho ne se nipa foforo no ho an konzi nipa sai nipa konzo wu to no so no konzo agifunu no so wati ase enti untimi mekasa o papa wu to so ndi ni funu ese wo na wo fa eti so wo betimi di akosha baabi na odi abusua de ayeden akoma wo mo enti na me ka se woboka kura wo ho a ye ma abusuafo no ehu sa aka ni nyina na ye no ne ebuka ye tua oka odi ba ayeden e de ama untimi mfafunu no na mfafunu ni nsie nya de awopa na wo kwayifunu ni se me bededa funu na be ye enti abusuafo ene adofo ene asorofo ne ajamfo nya de matoto me nsa frem penfo enti wo momra amamra be na kire sa amamre bi ankere sa eti ba bi ekeka kɔ no se nananom ne mpanimfo amfa ye na ensifo ma Ghana eni da ache so Ghana eni da ache eti mum ye hwɛ ne ma yie na de ha me kura kɛse pa wom ni se ebra ekoba se akofuna ono ka se ye na edie no se ye nua ba de injunction koto so injunction na injunction nso enye se obi fie ene yekofa firi yekofa firi abam what ye kwaji free court na court ma injunction na wo de koto so a na je sa adekro na nipa na ye no ese oja ye ni ye hwehwem ye hwema asomdwe ene bibia ye den eba nipa no ye de injunction ne koto so no wanti ase wabu afa so
waye de ope yenti man kan ho asem bia be pem sa bro because omo kan ho bibi kra sana ye twa no efiri obi penso abetiasim enti se omo kan ho asema me ni maintain na ma ye akan ho asem so anka mehu kamete so enti ono de junction koto so no wan fi no ne junction na anya adwuma court enti mi anka ho hwe ama yeso o se ye bonu tuo kra ne nkwadanse ni masa grantini be enti se ye kunu a enka sabe nkwase yakum eni nkwase awuo ena nka wawuo eno ono nso ne nua no nso so edi bi akoto ne de so eno nso ye jai ama ya nhwe nsiesi asomdwe ya mpa asomdwe akira kwan so ama ono nso na awirahusem ewom kase kra ne se enjanhyin efiri court enti sanjanhyin ni pia bonten a enti a policefo empanimfo wo munim ho hwe enti na se de wo ka no meso benti asie mu ne de mehu bebre na akire se after say sa etuo incident yi course wo akofina ni fie bebi ani ye sue no se ono ni leader de ma mission asafo no yes after say incident ni si ye kra no we no ye be kenkan we ni nyina so ejina adwasafo so because of the AC and the air cost so ne basabasa ya air cost no enti no ye no so ye se ye hwe ho no so eno be ka sa akire me a me no nya adwene ya me no nya adwene se nipa nwi na ye ni adaduanan a afinhia na ye nhwehwe yo re kira kwan eno nti na bibia abusua wo ho enti abusua na behwe am ye bibia ti ya wie no na afinhia na ye koyi we ne ba afi ye hu sei eti so mkofa we ne ba no no ya me kenka we na ekoba no asade ewo we no mu eno no ye no yemna yemusa ye hu se asade ewo we no mu no eno no ye no se o mu se we na ewo mu se akra no akofina no ena nsie ne papa what you say enti na chese we no mu asam no kra no wabuso efse wiase no kra e ba akope what you say se the air continue ko kan we ne dia ena we ne mra na ewom no nso no ono wabuso so ho ena akofra nso de junction beto so junction na de beto so no anya adwuma adenti ena junction na enti minya adwuma enti efiri court ba enti police fo e wo Ghana ha enti mpanimfo no omunim se junction abeto we so bla akofra ye ne de no onya police fo mom ko bo ho ban ema betutu atu anyame ampata komukuma adwo asafo ena we nsusu de na o ye no yenya police fo ebi kura na soldier fo kura ka omo so omo bo ho ban na chese Ghana no sese court ne a police fo ne a soldier fo no ye beboa ama bone akoso saa sese ye si abla galamse obekọ galamse ba bia ye tu galamse no obekọ ba bi na soldier fo na ebo wo mo ye adwuma no ho ban obekọ na police fo na ebo sankofo no ho ban enti na ye mra no enti ye gitum ana eboa yen ana si ye diso na se basa de ye favor wo mo no so de na o se ye se ye nsa de ene na edinsem bebre beba ebise yentimi nkofa aman enko yedua ho na enoma kase de omuduru omude omatabombo na omatwam ko na enoma nketenkete de omude omkoduru na aman na che wo mo se memetie ehia memini bi eti se memasem kokoto a na nipa na menene ya de wosika shan me a chese me dibi nkura a o se me difo what you say eno no emwa yen what you say emwa yen nkura e wo kwan bia so enti se na de ye no yemfa no kredie ena enya ade si amfa no kredie anya ade a ye bebra nkasa se no se amamre besai na court nsusu e besai de a ene na ye kwa na se ye bai na hu se court wo sei court asai ene hu se amamre so sei amamre ne sei ena court nso asai adenti ena junction no ye de to ade so enya adwuma enya we mu nko ye nhwe keteche free fa mu die junction da so enso se nyame amon ke kwabra ne ye den e wo ho eno na junction ye kwaji sa de ye den na mo mpanimfo na mo de san junction ne man mo de ma eso mfa so pa ne sei se etimi di junction kro ma bi na later one ya san da ne no ne eni kro ha enti de e ko no emwa enti o se etimi hu se de ye bia ne bebu atentrene si emu atentrene ya de ha bebre beba enti so hwe mebu se mtredu nchemu du nso na o se de obu atentrene na hwehwe nkwa what you say that kind of men fans so o man kope de obu atentene no say ya himfie o
se court baabi a ye ka asem baabi a ye bibia e be ma nokura daadie no se ye ma nokura ni daadie a enkwa ena eba ne se montumi ama nkwa nokura na adie dia na je se mo mpe nkwa eya yoro sempa etije se sika sem aye nipa ni nyina adwene mu ma wo de ye nhwe niam a ekoso ye mfa mfiri galamsey site emra se obi a ye se ye bua no ayi ye mano ebrese on fa nkoda afiase o se no hododo no kotu kwan ba ya se ono nam ne ba ma me said na tamakulu so ono ne nam ne ba bi o etina emra no ehemfo ne nkodi wo mu na jeze ye no manketo ane de amane nchi yen na anoma kase ne de omu ntwa mu nko na se ye ne sa na ntinko omanchechire ene ye chichire etu oman na ye chichire no enye obi nipa ba akufo yi edie nti na oman ne wo ho eti nananum mpe monko amu yi edie ena ba mu mpanimfo ne a policefo ne a soldierfo a lawyerfo ne a judgefo no mosumo hwehwe monko amu yi edie se ko basa na ye ne saade a ene chese asomdwe entime mma oman mu da enya de asomdwe ebetimi aba se nokura enya den enya adwuma ukwa ahemfia asem ne da hopoti baabi ye buntanchia ne ye kokot nsuma ho nsia ko buntanchia de a pese no wuni ye hu ye gina be wo Ghana ha ne ye da chi pa wo hene eti de ko ne de no kwasem ni ano odin papa eti sese no empanimfo enhyase na emra ugumu a obi aye de ope ye no ye fa enhyase mfiri wan so ye se nananom na ye kira amamre ne amane enti se nipa no to amamre na se ye frɛ no na ho ayedi bi ayeye hwɛ kane no ne ye wo eniema bi wo ho a se ukoye a ebi kura ne yetimi twa wasu so enne ye yesu twa na afirim nanso asotwe de wo ho ebetimi de ama ye ma otwa dwan amamre ho ne amawa ye ne ye bo kakakra sabi mpanimfo se sabi kwase na se jimini ye de ka ne ye de hohuru wanim bose na nizo atene wan na aditi na sutwa ne ye afiri wo se na eboa se ekoduru baabi no ena ehumobro ebaaye nti ehumobro ko baaye no na wo se de ye ya sabe ye nyi nipa no kra nkwa mfiri ne nsam ne yetwa so ne ye twe na so eti ebia esitu eskasei ana twadwan sei so ho sa dwan na wo twa no kra no wankasa wasan de apata ye den e de ama wankasa wo kra okay so ati ase enti ye yi bibi firi on ye bibi furo so ayeden abesia nan se de be ya ye mra ye bibia be koso pepepe enti se koba se ye jane saa de a eni ye beduru baabi no sebe nananum kura ti ahemfie na ebi mato omo hokura ko bobo omo soto se brebi ese nkonfo bi kobo ajagefo bi wo court dem na kura yesi ebi esi yesi eyi endi se mojoko nso nipa ba miensa akohwe omo chama yenye hweketo enti sa asem we ye be kan sei se obi ade tumi na hye nsa so ati ase na se obi adi ne ho so de a ene ekoya na ase e bai eti baabi asese Ghana ekeka kro no mesre nananom wo mo ne abamu mpanimfo ajagefo a policefo ne a soldierfo nkasa yie wati ase na de ekọ ne enye semi kodi bone ne menya nipa abo me ho ban a mo ya policefo na asa soldierfo de a enzo ke yehu a soldierfo ne a policefo no wo mo hwe se de be obi koya ade a enya a ye be si ne kwan ne ma ne nye na se me koya ade enya ne menya nipa a policefo ne a soldierfo abo me ho ban de a wensu kwa ye ni dia onsu benya police for na soldier for abodo mo bai no what contempt every court o se me akonya police for menya soldiers for di mechi what ya say eno e kire sei na jese emra no mo de be yen adanko dada do nyesa na jese emra ni ho na mo de mo adwene na mo de giska na mo ye de amope na ye nkunkum ye ho ye ntentan ye ho what ya say nti de akọ ne de no kwasem na no odin na ye hwa de bi o enye apostle Joseph Kantanka de nku ana ne ye hu se court nsensem abamu akwakwa bibia ho ya bọ court anu asem kura to ba bia ye de pe sesem mi pese busa se na who call Sam why na akwafa sa de we nyina de aba akwakwa se esa bia ye twade ato ho e de ama ye nchiri ma ye ba wana kwafa ba ye se ye ne wana ye ni ani akwafa aba me kan se ade bia na se obi to mra
nese mo anhwa anye ho ade a etoa so what you say enema bi ikoso ye hwe dada lumba de yi ene de ekoso a saa niema na itwasa etwasa to ani kwan se den ebasa enti yenhu se yamamre ni yakwan ni da bia ye ka empenimfo se aduane a wan hunu bi wo ma mamuchi a hono ukotu bi wo ba bia ye wachi wade enti se yenti se de akwan ni se achi wade de nyina sha se si yedi what you say yedi achi wade ne de a ene ye bebre se ade a edi musuo ye kase bibi achi wade a chese edi musuo da ye den eba ebo man na se ye nyina ebedi sa de na chi de a we koye bone no wanya soja ni police ni akota na chi no wadi bone no we so koye ye konya soja ni ana police ni na wakodi na chi de a ya kwa ne ba hwe awle ho so mkura duru ba bia me de me ya na mente me ho ase me nko am fam de ye si police fo ana ase soja fo enkwachi am robbers wonu okono no de aben ya sika na so hwi ho na so nim sa wo ba du ba akoto no onkoto no so onkoto no sane ma ni nyina wo se esesa no etisi ehu se nkofo no wo ha se de a adan na ye hunu kwan e be fa so ye be chiche ye mu na sa nkofo ye tima akwachi wo na gisie kofa ai aben ekosika asoso kanea na sabi oya chichire kura boka akoto no ana wo ye enwa kura boka akoto no ya ye niema bi basa ena ye de nam oman yi mu enti sese no oman we na ye namu no enam se ye to amamre na court eni a police fo ni a soldier fo enya adwuma emfa mmoa ye ntine ye bebre efse enka ye yenti ena police fo ni a soldier fo enti minka wiase nipa mebu o mo pa ya police fo karentia police ni a police fo bre papa nya asem ketwa wo wada no yesi ongo gina kwem wo wada ne baabi kura bako mu chiri kuro no kura na ade achi na wo wada hu hwan nkro mo so ne se we nyina achi ne se adwuma pa o mo ye no sabi ya ntimi ammo ma kwankyere papa no mo mfa anya adwuma na antwe bone amfiri ya setena ne mu na fe o mu bedi bone achi ma ebi anya ahoden adi bone de a ene no o man ne ye gina hene so enti nema bi wo ekọ no esere enti a police fo a soldier fo a lawyer fo a judge fo ene nananom mo santena sinhia bieu na nipa nti ne ye mra no na ye mra no a sebe de mra di no ene mra di no na de adrei ebi adrei se o mo se no hwe Moses branya me frɛ no na ono nko a oye niema bebre enti afa mpanimfo no bi kotu ne fo ema otiase esesa niema bebre enti ekoduru baabi no omse obi ya bone a na osaso twen a ye mmono ma aduonu nan ema no so aduonu nan no eni kwanse ebika ena eni kwanse eboro so what you say ena amamre bi a obetu bi anso ye wo ho nhihye ene ho aso twen a ewo ho ayede ma adenti ne yagya ni nyina agum adenti ne yagya ni nyina agum enti se kodwaye ne yanka ne hwe a adana kofidi okoye a ono de ese timka bibi kire no ena meka se okopiem wo comment section na tie ko omse so obi di obi ye bi ti ono so ye bi eno ano the same thing na muma di pan ye ono so wo ho kwan so ye na chese emra na yekase emra no ene de emra no so ebo nipa ho ban se de ekosi ye ene se ono nso ebia okonya ne namfofo sojafo ne policefo bi ene onso diska kakra ema on sa an monko ho yenko tutuo fam senka ono nso ni tuo no ebedo so asene ono akofna ade no so if so no de oman nti obi okura no esoje na se police no odo papa no papa na sem onso ba be sa yiye no nti ono nso kura no ye mfre no kura bi odi ni tuo beba ho what you say enti ba bi aniama keka kon sa abre no momi enhwe niama yiye na nanom hwe niema yie pa ye wura no mo ka bi ewo mu no mo me hwe niema yie ne enyai na de ha me kura nse ko duru ba bi a na wo mu no mo ko bo mo bra ase niema na ese etwe mo aso no mo de mpanifo bi din ye den na e ko bata ho no ye hu bi so adenti na se basa enti se sia ne be ko ne de a ene na ye ko ya na ase e bai etimi de se no me sa kan be si abusuafo so abusuafo mo nya mo se ye nibi o ye nibi yanka yemfa nka asem enti se oniska na wo dan a wasi agu asi wo no
obi so obebu agu no obesi ni dan foforo wa de wo bepene enti yenni bi ne de yenyai so enne bebre de abusuan panimfo ani mu aye se nkwala sika ni tumi nti so ti ase na wo sika beto pani sika enipa na epe sika nipa na epe enti wo no pe sika no eno nkire se wo tumi ana wo nyansa esine pani so ti ase adeni ese pani ye ka pani a ye nti ase so pani ye ka se pani a pani yo obi a wapa enyini bebree ho wapa niema bebree ho enti wo suahunu bebree wo niema bi ho eti mpanimfo na ni kwan se suahunu ayewo anase niema ayehunu no a eye papa no eno na ese ye de kire nkola na de ayehunu nso a eye bone no eno nso ye kire nkola ne se utu anamon se ya eye bone so enem rante ne mabakura se duru baabi na se abusuafo ohia kura na obia onka nkire ne ba se abusua ahia nti yenko onye so de ahadwun kura se abusua kura akonwa dam kura no edu akwasida na se sa abusua ni hia mrante ne maba no emfa obia ho enti opia bonten ade na obe de nsem fata na obe efse wa metie de mpanimfo ka wa mehwe de mpanimfo ye no no so aye den wa ye bi enti ba bia se Ghana ekeka kro no kwasemni ne kwasemni sanhwe ye beduru baabi no se wonam a na se wonni tuo kura se onya tai catapult e de hye wo ho efse obi abetima ye o se de ope because se koduru police station na court enkosi hu enkosi aga what ye na uni bi kura de no wasema sa be mo bokura what ye say enti ne ekeka kro no momiyensan kwayechi o na yemfa tete asem no amamre ne amane ne ho ne asotwe e ho no enya adwuma court mfa ne de enya adwuma na nanom emfa ye de enya adwuma sa nya sa de a Ghana baabi a yeduro no ye ma eba ye nanan ma eba no omuni daachi nana yenhwa de bi eno da ye ne koso no minya daje me ba fie na me hwe video no me hwa me hunade bi ana Ghana fo ebe na so enso ka ho asem omusi ye papa apostle ko Joseph Kantanka we de hye odi ade bebi ano wo no kra no wasisisi ahemfu bia ye wo mpaboasoafo hene ye wo konti hene ye wo hanhen fa hene enti na mu no ehu hia se ye de beba pete amani pa bebre aba be hye ne se bi wa ba be hye ese nipa kuakuakuakuam no ho kwan so mokokɔhwe ni nyina ne se odi ade na bebre so ka se omoboye settings bi esan se amu na meduru ho enu nti omo ka sa be se mehu sa mpasa so bi ye hena eni kwan se makwan man krofo kɔhwe nanim ana sebe so ho Europe mso na nanom a omo afiri mu kɔ no mu di Asante akonwa eni ahemfu akese bi no ye de da wo mo a ye manipa kɔhwe so ati ase ohima efiri mu a ye de da na ye manipa kɔhwe me nkyere wachi na nsan ya akuma se ya ye nyina maame ofiri mu no nipa kɔhwe ye na de nti na o se ekoba sa what I say nti nipa wu ye de da na manipa kɔhwe ye mfa nipa ni nkosie se ye ma obi nkɔhwe ba bia ni wa kyere sa yeso ye hene ohene wu a ye manipa kɔhwe ohima wu a ye nipa kɔhwe what I say ena se onya hene kura na ebia wa ye bibia gidin ewo man mu kura no a ye de da wa ye manipa behwe wani achi so ati ase ansana abusuapani abegina ho afra abusua no agunsa emi ato nam ye de wato adaka ne mu de ni tire abua so e de wapie akọ amusie ye so obianu a owu a ye se ye makwa me nkɔhwe enananu mu wu a ye to santene ekɔ kɔhwe eni nti se ohene a so ba ubodu kukura uduru ho uduku no yetu no akɔhwe na opie a ada ubeduru na uduku asie what you say eno ade ntia enti nipa bia no o za kan ye wo ya mamre tuduku no we tuduku no what you say we tuduku no na wotumi akɔhwe emu no enti de omo ye no safe no mo pese omo de mra foforo bi ba se yensai mra na wo ho ni nyina na obi anya de opɛ na kire yempe foforo nso dia omo ma yehu senti anra ye me wo wasase
Asante ma wuye ye kohweye mampo hene ewuye nkrofo kohweye enti ahine be nko ne yese no ye won nkrofo kuokuokuokuo eso mo no kohwe wow nana ene embe na idie so sesi America say no Independence Square ehuru enya asem ketwa day 2 of honor ye papa Apostle Kojo Sarfo Kantanka the final funeral right course wo enya asem ketwa Independence Square we nye Gomua Central Region in Krampumpini Mountain ho wa court akese sisi wa o mampanyini ne Flagstaff House wo wa politicians efia hodo wo ho ne no aye ne koso o je ne say aye ne koso Independence Square amunu nso wo hene say dem say no do makwa ma no ayi private burial wie wo fine wo Gomua na che say de koso no empanimfo bi hyase eno na enu ana me kasa asem na me no obi e kasa asem empanimfo bi hyase se asomdua emma bebre ni efa ne kase na afiri empanimfo ne ye ena ema ne basa ade amu amunim se kiye bo obi tuo ya bo ni tuo mpo nke obewu ho wa nya anwu na saa niema we nyina aba na omo ye yie na mo antimi antena se amfresa nkofo we nyina ani abusua ni nyina anhia anhwem anya ntutu papa ama ho mo gigi so e de akopie cry pumpiri mantem na be amara nkasa na mo de akopie na chese mo so se bone nkoye de enkoso mra enyemba bi wo mo ma enye saa o ne nyina ye Ghana fo oman ne nchichire no enye ne chichire ni what you say me de bia me kan se ba akofo didi mi abonten so nya nika what you say wo didi amemi so kom de usie nkodi agro e de nam na okodi agro what you say enti se ye mra no a ana se mra no ho e de a ye hu se mra no edi obi a se eni obi a de a ene ye nya mu na enkoba se bedibi na bi de ni ho mo e se mra eni ho no eni kromani nso so ene de eni kromani nso eni ho what you say ye ka se obi atomra e ye bone eti eni kwanse so bone so na ye se ye mpanimfo na sha se om so bone so sana hu no sana me hu no eti so om so bone so eti obi aye bi na wa nka no na me de me go ye bi a obeba beka Debi say na make us say start say ya ni ye kan mamre amane a o ma hu na etoto so ko no eno ne ye hu Debi ni kwanse basa edi kwanse basa nti basa de a na che se nipa nyi mu na eden eba na sebe ye ne yensem ni bi no omo be ma ya bre pa se odi hyewu ai se kwan no omo se odi hyewu na ho a obi wato na so de ko share transition wi no afasafo ano wetima ye we omo be ma ya bre e se odi ko ba bia dia obe ya fa hu bia nke dia asomdwe be bia no nkofo bia ko hye kire be kwa ko hye kire ami atu asam nagu kwan bi kura nananum bi ena suma wanya ye se dia mo manenye ye manenye no na ye bone o na che se ye to bone no so ye twa sabone what you say ye manenye ye manenye enya hwe ye manenye no na se me ma ye bi na mo se mamnye na mama ye na so obi ko ye bi na se dia mo so mo de mre ko di na sebe adwene da ye tirim pa na ye se ye de bo oman ho ban no na ene de ye hene so ye ne kese no mpese eba oye ni enti de ko no enye enti se ye ni a ye betena se ne yakeka ye ho atiti ye ho a e de time beba na Ghana enyina yie hwe obeduru baabi ye se enipa bi etwa omo ho ko adenti na se enipa bi twa omo ko e se asema ye nokure no ya ma nokure na adi enti me da bia me ka se nokure mpata nkontompo a entokwa ntwa enti nipa ne sikire ne ka kire nsade a wuye no enye ne kwan no oni so okwa no nipa ne befa ne mu tirimuka bi eno de waka one wuntem be basa eno nyame no ye ne onye ya adwene dodo onso no ya adwene ono nipa ba ko na adwenbo ne ewo ni tirim tina so oni onya adwene enti ye pre dodo akwam pa eye a ye nyina betimi afa so ne ye nkotie ankura ensusu ya enye kwampa ye bema nipa afa so ayeden akwaye bone what you say eni ti de bia me ka se biblia na se Ghana ha no anyansafo ne dooso dodo ti ye bre nti ye bebre pa ye bebre pa what you say ade na so ode adwene ye no no ode nyansa obewi echi na ko ejimi no abe ejimi wa ho nti de akoso nyina no media me sa kan sisu bi o se abamu mpanimfo nhwe titru court ne agagefo
court win na ye mbuni sese so na me nyame na ye madom se man ko ye na judge ka be ha dwen maji sika na di enso mebu awfo so na wo se me na ka di abo enya ohwe ma ne ntiase se asem na wo kan obeka no na sem nye de na so disika ma me se menyi a me de maji ne ma hwese be ye ya meka ni pre ya kire na memu ohun se me na mesa bu awfo na memu ohun se ekina o ya ade a na ade adwena ye den ato ho na nye se odi kan wo court na just wadi bem what I say se yempanimfo na judgefo na lawyerfo no emma bebre hu se wudi kan wo court a uni bem what I say enti sika ne de omo pa omo nyini na emom atentene ne de omo mane na ho ebise mebu se betire du nchemu du so am ya ti ase se de obu atentene na hwehwe nkwa na de obu atenchia ne de memfa nsoso nana ye sha de bi se sei ensema bebre na e kan se eyen de adwasafo kantanka waye ne de akofena nso de papa na busua wo firi man kasa so betima yo maye foforo mebusa sa asante amare na manie mu no yetimi ye mprenu aye patu ai tisenga kuma udanke ne nkombe ye adwasafo ne akofena to kwaro part 1 ne papa ye part 2 abe chewa part 1 part 2 part 16 ai agodru part 9 16 na sese no se abusua na tena ho ema nkura na ye saade na wi a omu kwa akoye omu de no mafre hwan sentem busa se asyam bra won se ye Nyansapo de ya ne de ya mamre ne ya mane na di enkomo etem mi busa se wo de kan ye no anoma me se ye ane a ane da bi de ntia ye ane no wa kire mi mu de ntia ye de bi wa kire mi kire mu ansa no mama mu ansa mama mu aye okay ne ye sese nkura na ye yie na wi adwasafo na ye yie na wi nti se abusuan so mu koye yie a mu koye yie no matum nsa afre hwan nye ye nkura ya ne besen akọ ye nya ne sa tienya ye mprenu ye nya ne sa esono se enipa no manso na yie no so ena ebia wakowu baabi na ya ye na yie ewo ho so aha eno no abusua no ana se baabi a ebi kura ombe ye ayie no wo ni kuro mankasa esie ne bibia wie na dofo no enso ahwe ebia otena ye bo bra ye nimu ne ma ne ne ma ne no so yenso ye be ye yi to omo so ye yi na omo de pentoboa kakra e de aboa busua ne ma no se ne be ya e kakra ba ya omo timi ya de e de atisu no no mo nya ebone da be bone nim asante amame na manim yegitu na mom pani se de ye nya na ye mprenu ti de ye hu ne enra da enne ne da nyame adoma 28 August wo yesi kumasi ha sei no ya wie busuafo ya ha adwen se komko tena ho na ese na komko tena ho sa ana fe na so mu ko sie na mu zu ko tufunu na be de da na be yi ana ye ntimi ntu because ye krom wa yesi obi wie ye yetu enti no mabu wa na me ka se abusua no abusua mpanimfo ne abusua no emu nipa no mommu abusua pani so abusua bia mu nipa no mommu abusua pani na bibi ba abusua pani tumi de na yeden asi fom waje no hu so mammu abusua panyini omo wa abusua pani nka ntimi masa ebia na abusua pani okra na nunu dwom so na nunu dwom enti oyeden sesei ai dia ne papa se ono efunu no wafa enti abusua metuo mo kan se opepe sei 3.7 million so kotua 3.7 billion emfa mano ansana ka odi amuna ma hom na se no nya video ni bi hweye wo hwe saade ko ntutuye de ko so nyina ne bedu 3.7 billion no wo de yen ka no kure ni no kure ma ye hu e wa fidikesi me kire se e beduru na me de menti menche na wo de yen estimate yen menti menche se me bu so wo nya video ni bi hweye se bofo a ko ni wire mba ye ono na beba be kan de okohu ne ye ana bofo de ko bada so okohu de okohu no abekan ye so etimi de adwene fa ho e kan zam kakra eno de ye ntimi ebise na mfa se wo so ka se wo ya obebubu ni bebre ena okoshe mochire ena me ye billboard ena me ye posters ena me kwasisi ayie ena hwan obetuma ka da bi e baba e ka no kura bi baba be sa be ka ho e ka no kura bi baba be sa ka ho what you say eti yemfa ne sa na emom enye ne kwan no nya sa na ese wo ye
empanimfo nkankyere nse de oye na abamu mpanimfo nyina ma nte se de oye nya ne kwan no mo nse kyerɛ mo senka no kwankyere because omu nyina da abusua mu abusua bia nso amamre ewom na wo kasa aba mpanimfo ense kyerɛ mo senka no kwankyere na nanom nse kyerɛ mo senka no kwankyere eno ite mu so nya video no bi ohun na nanom bi omko pie ho abi kura de nam se yera na sma no bi David on say ya na empanimfo bu be se aboa bi pe kokwaye a ode hu twitwi sie no ode hu ko twitwiri sie na sie we de wan fa twitwiri ni yi nana what you say ofiri ade ko yo David sie we de wan fa wan twitwiri ni yi e se ye wura ntimi nkoka nkyerɛ se kotomra enu na metia na megbukura ya ate no on kyerɛ se kotomra on kotomra sesei ono ode amamre ne amane na tia konwa no so ye nyina ye de sum sikadwa de na okokyerɛ se kotom amamre what you say enti edin na ode bata ho no metia na makoma kura ya ate na menyi ni se ni kuro mu hene kura be kyerɛ nso onkonko ye sa de no so na ye enamfo ni nipa bi adwa betimi aye ade na papa sabe oska betimi aye so na empanimfo se ye pia udu afro no ye pia ne ye pe wa chacha so what I say fro betimi afro na ye pia watina kutukutu kum na ada ho sasa bonzo ofre suru kim no na wachacha nkwana na ye awusisi na umu na mu abu ne ye pe wani mguase enti ye we na oye no oye ne papa ye die nanso nsema wa akire ne ye nimguase sana hu no sana me hu no nkofo si nipa ba ye atitu ye ni tira ba bibia akoso wano ya chekromfo ye ni abu no na nipa kurumafo nyina agogo ndi we animanyambe ne wo hu ni se dede kwa animanyambe ne wo enti ade bi wo a momma ye mfa nyansan ye niema bi nkika kansem bi saa wo timi de bia me kase se uni adwene a wo bre wo uni adwene a wo bre papa hwe me no nya asema wo di asem no te se de ye mfa nko me mfa lawyer me ko fa lawyer because lawyer na asem no si eweni ho ale na asem ko kama asem gire no na jeza me ko fa lawyer de na asem me ko kana nya no kure so ena se ye no kure ne se nipa nso chinchina anchia wo hu se ayi baifo akuma obi ma police ni akọje na de baifo de anaze on se de baifo akọkọ de biensi enti ne mabu wo a muma ye nyai sa ne ma na sisie ni apopo ni ahunahuna no ye nyai so na me wo de fam so a me nim se masam nya da me nkọkọto me mpere kura ma ho fa me nkọkọto mpanimfo se nkotodwudwan eso sine na ntwe mu ya so ati na ano brebre nso ma baaye den eto adenti na me nua me usade a me ye ne nje me ntimi nkaza me pa achew wa bra me pa achew no me nkoto yensere me ha woni sei so na aya somdwe na mmom wo sika na me ma ade oje me nkofala me beba be kama asem e wo court ho me kama asem what you sika mama lawyer na say judge na scared na so obebu amefo a yebu amefo am se ho na madam ase na me come baby tie na me hu obi a baifo a wakuma obi a police fo akwache no ana yedna akogina court da na wusi form ye ne ya brade sa na wusi form ya semu enti de ko ne de baby a Ghana ekeka ko ne de mum yenhwe bibi na se yantimi ammo ya mamre ene amane ene ya mra ho ban a se enema eba na eye computer ne ho ne adende ebeba be sai ne ma no kura so if say sa ne ma we ekoso no ye behu ni nyina akase on tintamfidie so sa ne ma we nyina ekoso ye hwe enti ebe ye ebesa aka ho ni ma eba no so besua ni pasmas ni de ye nyese no ye me woni video kura ho no akofa aba what you say we na ye me kura me woni video ho no akofa aba enti ne ye ekone sei enti mesre enchiri ma no munsua bibi papa what you say enchiri ma no nsua bibi papa na enchiri ma no nsua bibi papa no omu nsua afiri hwan ho ye sua afiri ye maame ye papa ye nananom ene nananom a omu tinkonwa so omu ho ne yesua sa ne ma na afiri na se omu nso obeboa e ma ne ma na chia de a ene enchiri ma yemfa yensangu yeti abusia nana Angr
ana mote ne nka ono de enra da ohun video yi wo from government ban fadanta me here ade pa me wi am be fara sana ase wo se adwo bufu afu no ye ti ma baso no nana abaso se me kan se adwasafo de ye predict no because no ayi na aban was wotimi e hodi parliament still pa ye predict no ye ne nya baso na make say no day 2 of papa Sarfo Kantanka the final funeral right because we Independence Square in Krampumpuni Mantem we say ne no abamu mpanyifo atiti ne ani ntimo na woka bi owo mu mra sebedwafo a lawyers a judges for nananom ebekwa kopie mu a ni na edie ni hwe na de bekoso bia no ye besansi hu nkonya na yadomu asuko nanakra wakasa wi na de bi betwa to na mensania the American ni say ye hwe papa ne sua ne nhwe boni nsua okay de ekoso mu obi amfa nhye ni tirim say asma si de oye ni sei ntime so meye bi asma si de na oye ni saa no busa ho say sabe sika de obenya wo na ya wasem bi wo ana yare bi wo ebowa usika wo nyina ebesa abasa abrobosia untime mfa nya hwe abrobosia enti yanwini nipa ho ne yemfa odo koreye ene ntiase na emfa mobra efse nyame na obo owiase no ode odo koreye ne ntiase na bo nipa o nti edu ba bia mitimi hwe ba mu din o se nyankopon bo nipa wo tene so nyankopon bo nipa wo tene so ne nipa na hwe tirimadwen bebre what you say enti me yese na me de asisi minua me de me yese man se minua na hu se me otumi che no me yese na minua na hu se me osika che no enkosi hu ye nyina na monsia ene ye nyina yebeko what you say nti de opesika ne sika me no ene de opade dudu so nyamu mfaso ni nyina nso ya huhudie nti mesre abrabo na ye ebo no mumye mfa ntofom ne yemfa nyamedwene what you say yemfa nyamedwene ye nyina na ye keka se ya emma na ye saa no hwe se mo papa kura ye sofo o enno hwe soloku abone akupagyen a ene akutia empanimfo a mo nso ma ye nhwe ha emma saa ne na akoso nyina no mo nyina nso mo kwa asole adwo asafo no nyina nso mo kwa asole ye nhwe de ye ko eti ne na asole dem ye kwetena wa pede okay so onyankopon ye nsi na twetwe de onipa uguo no eno na abetwa timedima se me ba wie no eframe na opon akwato Angr me number tudwa ne se bibi o ne se obi pese oframe a me sanso ye oduyefo esa ka me sa yare bebre nti se obi frame ne se aduro na ho hia me no beka ho asem se bibi nso efa amamre ne amane ho ne se opeso so a me kire kwa mo aba Nyansapo studio ne ye nyina ya tenase ne ya tutu ne ma bibia na de ntiase ne asomdwa den aba Nyansapo TV de ye de ahoto ene asomdwa ne ye pa ma nipa nyina timi number ne ye 053 53 bio 65999 053 53 65999 Madam Aseburu yes ye da si abusia ye de nkomo ne si ha da se ne ye behia bye bye adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na Amerikasa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya